Chinkroma Sujimwa. Ya Yabaka ni said Onyamias, the sunset, on ye dini. Onyamia dum intini a tinkum. Ebian Yamika said, Oyankupon and the crowd yankum. Anna Odia Domian. And to be Aka say Onwana. I want to hope by Amadi Pachin, and I would himself with him and Musuye. Now, Onyame ana dumi ya nya yewuni yadana se ora enyonyam akawudi esansa oni ye diniye afia odi ye sha asie odi ye ekoni kakra nimi ye se o ma musuo ana wa habi entuye na se musuo mpo ba oso adoye ntino we so yemu wa boye nko era wasi Anopay also for Samuel Sarkodie out there the Rock of God Bible Ministry. I know. And I know Eka say no chill Yamia Sam. I had to this believers victory in Christ. Ujidini ekunim dia ewo Kristo Yesu. Isan say Onipa bia yenkunimtie ewo ne awoye bia abrabọ no eye okon na okon bia nso no enye kunimtie no enim se ewo mu na wasipi nso se kwan bia so bedi nkun onyame nhira anopa ni ame ne wo che ani se enkunimtie bia wo okon achi se okon enkoden na uko se emra esie se dia esese uko a ekunimdie eyewa ochefa ni sentim anopay ikasafri HYTV na York FM eso kasafidie a ewo Kalabule Junction Onyame
Onyankopɔn a ɔdɔ na ɔhwehwɛ sɛ abere nyinaa bɛyɛ n'apɛdeɛ. Ɔnhyira wo. Na menim yɛ sɛ wo nso ɛyɛ w'anigye sɛ wobɛtie me afiri saa kasafidie so. Menim yɛ sɛ afe a yɛhyɛ aseɛ yi, ɛnɛ yɛ 4th January 2022. Menim sɛ woayɛ nhyehyɛe sɛ wobɛdi nkonim afe ɛwɔ nea woyɛ biara so. Na mmom afutuo a mede ma wo ɛwɔ wo nhyehyɛe mu no sɛ fa Yesu ayɔnkoɔ fa ho bɔ no na ɔbɛboa wo ama wɔnyɛ ho tɔ. Ɛsiane sɛ ewiase nyinaa fom Onyame kwan. Ewiase nyinaa kɔ esum mu ɛne bɔne mu. Ɛsiane nti Onyame anuonyam bɔɔɛ. Na yɛgu so wɔ nhwehwɛdɛ sɛ enwan a ɔne wiasofo no. Onyankopɔn ɛnam ne dɔ so ma ne dɔba Yesu Kristo baa wiase sɛ wiase kanea ne wiase agyenkwa. Agyenkwa nso bɛhyerɛn esum no mu abɛkyerɛ yɛn nɔkorɛ kwan no. Sɛ onipa biara a obedi n'akyi no ɔnyɛ yiraba da. Ɛyɛ nɔkwasɛm. Sɛ mmiri bi atwa mu na menim Awurade. Menamte wiase sum mu bɔ me bra sare biara yɛ nea mepɛ. Na ɛde amanneɛ ne ɔhaw bebree ɛbrɛ me. Na saa haw no mu no, ɛna mehwehwɛ Yesu akyi kwan. Ɛna Yesu aba m'abrabɔ mu a ɔde me adu pɛpɛ so a madu. Onua mewɔ adanseɛ bebree di akyerɛ wo. Sɛ ɔko no a yɛko no abrabɔ ko mu no. Sɛ Yesu nka wo ho a wontumi nyɛ hwee. Ɛsiane sɛ ɛyɛ ne honam ne mogya. Na mmom yɛne atumfoɔ bi a yɛmfo yɛni hu wɔn. Na ɔmo tirim ɔden na ɔmo hwehwɛ yɛn ahweaseɛ. Wɔn mu ɛne yɛne wɔ mu ko. Enti wabrabɔ ɛkɔn no. Sɛn na wokɔ no. Wode wo ho ato malam bi a wɔhyɛ baabi. Sɛ ɔno na bɛboa me daa a mɛkɔ nsɔhwɛ mu na amanneɛ bi ahokyere bɛba me so. Na waboa me ano. Na wode wo ho ato nsuo bi a ɛyɛ abɔdeɛ a Onyame abɔ na tumi ebi wɔ mu ɛna wode wo ho ato so ana. Anaa aboɔ bi a esisi baabi ɛna wate nka sɛ nneɛma bi kɔ so wɔ hɔ eti wode wo ho akɔdan no ana. Ɛsɛ sɛ woyɛ nyame foforɔ bi ɛka otwe dɛ mpo Nyame a ɔbɔɔ wo no. Ɔno ɛsɛ ɔhwɛ n'akyi kwan na nsom no. Sɛ wo nkwa ekura Awurade. Sɛ woamfa wo ho anto no so a w'anim bɛgu ase. Menim sɛ woayɛ nhyehyɛe sɛ afi wohia nkonimdie. Afi baako na atwa mu no 2021. Nneɛma nkɔ yie. Wobɔ ho mmɔden biara nanso ɛnsi hwee. Sɛdeɛ wopɛ no no yɛ saa na wonyaa no. Kyerɛ sɛ tumi bi wɔ hɔ a ɛne wo edi asie. Ɛnyɛ sɛ wo na woambɔ ho mmɔden. Ɛnyɛ sɛ woyɛ ɔkwadwofoɔ. Woyɛ nea wobɛtumi biara. Ahomakye ɛne mirikatuo ɛne adwumadenyɛ. Ne nyinaa woyɛɛyɛ. Nanso ɛmfaso pa bi ama so ama. Meka obiribi sɛ yɛwɔ atumfoɔ bi a yɛmfi ani hu wɔn a ɔmo ne yɛdi asie wɔ abrabɔ mu. Meka kyerɛ wo sɛ yɛwɔ ahonhom bi a ɔma ne hɔm no so tia wɔ nipa ɛwɔ nipa nkɔsoɔ abrabɔ akwantu. Isa nti na meka wo sɛ fa Christ. Na obi biara nso a wɔ Christ no mekyerɛ wo anidaso ɛwɔ mu. Sɛ wode wo ho to no so a ɛko no deɛ ɔbɛko ama na nkonimdi ayɛ wo deɛ. Ɛsiane sɛ Onyame bɔɔ wiase ɔbɔɔ soro
Adibɔ mu mfiti ase no sɛne ahyehyɛ no kɔɔ no. Kyerɛ sɛ tumi bi wɔ wiase a ɔmpɛ wiase nkɔsoɔ na ɔyɛ sakasaka wɔ wiase. Ne santi na ɛsɛ onipa wohwɛ gyina bere. Ɛtɔkwako no a woko na brabɔ mu no, hwan na ɔboafo? Hwan koraa ne w'ani da soɔ? Hwan kasa na wode owideɛ ko anaasɛ wowɔ ɔboafo bi a ɔboa wo? Ɔboafo baako pɛ, ɔne ne wura Yesu, Jesus Christ. Onyankopɔn anidasoɔ ba no a ɔdɔ no na ɔde ne werɛ hyɛ no. Ɔbaa wiase ɛna ɔbɛhyerɛ sum yi mu edi sum so. Abrabɔ ɛna dansidie ɛda adi pefee. Onipa angyina ntomu deɛ. Onipa ampɛ n'asɛm. Onipa angye no. Nanso dodoɔ kakra na ɔgye ne din diiɛ no. Ɔma wɔn tumi sɛ ɔnyɛ Onyankopɔn. Ɛno na meka fa mu anɔpɛ sɛ wɔn nso fa ho to Kristo, fa ho bɔ no. Na ɔma wo tumi. Wɔtumi agyina so Onyame ba. Sɛ abrabɔ akɔtu yɛ den. Sɛ na wokonko. Sɛ na wotu anamɔ. Na ɔboafoɔ no ani da so ɛkra ne ho. Owura Yesu ɔno nko ara ne ɔkwankyerɛfo. Ɔno nko ara ne onipa ɛboafoɔ. Ɔdɔ wo. Ohia wo sɛ ɔbɛboa wo so. Ɛne saa nti yɛkɔ twerɛ kronkron mu a Efesofoɔ nwoma no etire nsia yɛkae edu baako ho ko. He put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Ɔsi fo Nyame akodie nyinaa. Akodie no nyinaa sɛ onipa a wote ase a wobɔ bra no wogyina ɔko ano. So onipa wa huhu sɛ ɔko bi wɔ hɔ a woko ɛwɔ abrabɔ mu a. So huhu sɛ ɔko kɛseɛ bi ɛwɔ hɔ a wogyina no a woko. Etu bɛsisi wɔ anamɔ yie ama ɔko no nkunimdi a. Na wode wo ho ato wɔ ankasa wɔ nimdeɛ ɛne wɔ ankasa wopɛ so a wobɛdi nku. Ɛsiane sɛ sum nnwuma no dɔɔso. Ɛsiane sɛ ahonhom a ɛwɔ wiase a ɔmo ne wɔdi ako no ɔmo dɔɔso. Na mmom hia nkunimdie na nkunimdie no mu no akwankyerɛ wɔ hɔ no ɛna mekyerɛ wo sɛ fa ho bɔ Kristo. Ɔno na aba wiase abɛko wiase abrabɔ ntɔkwako yi abrabɔ ko. Na ko no odi nkunim ne sɛ kyerɛ sɛ yɛsua nanamɔ yɛdi n'akyi. Abo sɛ ɔte agya ne nsa nifa so di ma yɛ. Ɔte agya ne nsa nifa so ɛbɔ mpayɛ ma yɛ. Sɛnea yɛn nso yɛbɛtumi atra ha adi nkunim. Abrabɔ mu ko bɛn ɛna ogyina no. Maka sɛ bebree ade wɔn ho ato wɔn ankasa wɔn ho so wɔn sika ɛne wɔn agyapadeɛ so. Bebree de wɔn ho ato wɔn busuafoɔ bi a wɔn yɛ adefoɔ ɛso sɛ ɛhɔ ɛna wɔbɛnya mmoa afi. Na abrabɔ yi ɛnyɛ sika a yɛbɛnya ɛne agyapadeɛ a yɛwɔ ɛna ma yɛ nkunimdie. Na mmom sɛ yɛnkunimdie nyinaa sɛ ne yɛbɛto yɛ abrabɔ mu biara no yɛbɛtumi afiri mu asomdwe. Yɛnkɔ yɛntia obi na yɛnsɛe obi. Na mmom no yɛde abotrɛ yɛbɛtumi adi nsɔhwɛ no so nkunim. Ɛsiane sɛ ewiase abrabɔ no ɛyɛ ɔko. Na mensan kyerɛ obi nso sɛ abrabɔ no a wobɔ no ɛnyɛ competition. Ɛnyɛ akansie
unu obi ensi akan we am classmate we eye mi ti penso ni na ya wo yam brikro no amu enya da ba kumpa eye bosumi kro na amu enti ese dia wadu no so mi duru ho dia oye na se bisu bitimi ye bi enti sa onipa bia wo onkra bia no hye onipa bia wo ba bia onyame ede wo ekro ene ne enti a odo ba wiase se be ye hye ne dia nu ese di onipa bia no wo talent a odi ba wiase obia ne kwanko a wonam so ene abrabo a obo ene ne otumi ye na oye ni yi Nisantim. Wiase abrabo. Eni ana montu a wutu. Ese ohunu ne etia oyame do bae. Eni ne a wutumi ye na woye ni yi. Na boa amwadi kuni. Ade biara onipa woye bia. Ese odiri hu mi. Na wodi hye owura Yesu nsa. Na okira omukwa. Na ono ene wotumi ewo wiase so abuso odo oso ne asase tumi na ahye ne nsa se atumi e wasase so eyina ahye Kristo nsa dia na de ti na abrabo na wo ubeyi na si nchen na waye ope se abrabo no akire wo so se die mpa owura no bamu a esisaye ebem obachiraw ama wafa so na nkurindi aba sa this one mo ye do said the mpa o se fa brain na obahyew na odo ofena konua atopos abrabo no emo ye de ohun maso yi enema nkoso mbaw na bia wona bia no uni ahoto anigie e wo bra nia ekoso nyina no aka ma esam obamobu na onim ni afedi obaye bi we ka fu owura Yesu ono ene oboafo a obebo otresu moache omiehwe Roman forma etire edu miensa imudu mienu ho Bible no can say no say the night is fast spent the day is at hand let us therefore cast off the works of darkness and let us put on the armor of light. Hallelujah. See, the night is fast spent. Esumu anajujuma anajuyumano abetwam na adichia ehan no aba nisanti no mama yetu esumu yuma nyina tunu yefa akodia no a eya han uyame akodia eya han yefa na yetumi enkuni ku esumu yuma ewo eno ne entro ne nada ani sisie senia onipa ahwehwe ne nua ahwease ohwe ne nua bu no ohwe ne nua de nakwa amanie mu ina yesumu yuma adwuma na wo ye kwanko afaso ye no senia upese obu adwuma wura na obu adwuma no esumu yuma wodi ene awuwa ne se ubenya osika se onipa no etire sei na okọ ne sei wonwine ho o se anadwo ebre atwam
atwam wo aka ne anim Christ ne ayi eniema sane ayepe aka ne anim Christ na yetimi ewia nkrofo sika oba odene nipadua ne ho ofenti no adwaman ana ode dada mbema ana oju sika na ni na Yesu munyuma onipa ode tese mebedi atro ada no yonko agin hu sika enna Japan sa nyema ni na Yesu munyama ene bebre asisa Bible akura some yo nyame asofo ana omunam sum na omudada dipa ebu oju sika sa nyema ni na ye enyema asise ma no kwama no twam se Christ abeshren ama ye ntimuma ye ni Christ achi ene no kredie ene akuma emutie mfansum yema ye dabi na ye ane so no enye an so nyame no ye honhom onimakumam na onim ya wuye bia na ni awuye bia so no obetua ho kasa ne ya wunyumati abrabo na ye bom enam ntro ne na adanti ene nipa ntumi nyini ncha ona mabonti a enkrofo posters atitare dan ho wa hwere na watwam se sunsun afi wiase ko owie na djuma atokwa no ntumi afa nu ba bia so odu eje wiase hoku esanti no wo wiase a atumi bi eno edi akon wo wiase a ushia ensohwe ahodo na mom nyame bi sawo ne se kwan benso ena wo de so sohwe wan kra na obuafo wan ne ofutufo wan ne okwankyerefo wanya ofutufo bi a obetufu pa nso onu abedi kugo ewo abrabo kon no enya maame ene papa enya onua bi ene yede a hoto no so na mo wura Yesu ono nkoa na ado ho batoro so abrabo ekon to kwamu ono na ba wiase a obekon wiase abrabo to kwalo na odi ekunim ni awako adi kunim no na wanya ni kunim di abotire no ono ne yesua na namo enu ti sua Christ anamo yinachi na oyo yankopon eba oyamedire che wiase ema onipa nkwaje so owura Yesu eyo nyame ba oba wiase ebebo ne brasa ne amene uboye die ne a ode nokredie ewiase atenase na ewiase ane no esi akan na so odi wiase nso a yepo bi asua no yepo bi adi achi edi nachi na wa kira ye nkwan no a o ma Yesu Christ anu osemi ne kwan ne nokra ne nkwa ono na aba wiase watime agira pampa so no wada ne ho adi ne wa kire nipako a woyi osi obi entumi nko onyame nkyɛn dise ono Yesu so ne yef nokra mbra na minim Kristo no mbra na mitisum mu no na mini ani da so bibia na minim sama bra bo ba wie mi se ne awie mi ni na da ba bia no bone ahyema kuma muma bone ahyema dwene so ma ade abufuo ani na da eno nkwa na wonipa enagu Yesu mu no abra meti obarima Christ nka na me di na chi na me de ho to no so sa ne yedi na atwam enya madada no na atwam afeni mafoforo na dadi mabra nokre owura Yesu ni wiase kane
ono ni wiase agye nkwa a yɛde yɛn ho to no so a ɔma yɛdi nkuku ɔma yɛnhwe ase na ɔbɛma yɛgyina yɛn anammɔn so nɔkorɛ mekamfo Christ ma ɔsɛ esu mu nnwuma atwa mu o sɛ na Yesu ma wiase no na nipa da so ti so ewom sɛ na adiifoɔ ɛwɔ hɔ a ɔmo kyerɛkyerɛ onyame kwan nanso so no na onipa ɛnkyi wo mu na onipa da so atu anammɔn foforɔ ɛhwehwɛ onyame bi aso bebree de ɔmo ato wɔn sika ne wɔn agyapadeɛ so bebree susu sɛ ɛko egyina sika na unya agyapadeɛ a ɛno na ɛkyerɛ sɛ wadi nkuni nanso ɛnyɛ wiase sika ɛnyɛ mu agyapadeɛ dodoɔ a wobɛnya no na ɛde yɛn kra ɛbɛkɔ animguaseɛ ne owu ɛyɛ nɔkorɛ bebree atɔn wɔn kra ma ɔbɔnsam agye sika ɛnti ɔmo ne anidasoɔ na mpo no bebree anu wɔn ho awɔ nea a ɔmo ayɛ ho nanso ɔmo nim kwan kɔ ɔmbɛfa so bi onua aberanteɛ na onua ababaawa a wasi so na opie na ɔba wɔ abrabom mekamfo owura Yesu Kristo ma ɔno ne ewiase han kanea no sɛ wo de wo ho to no so na wodi n'akyi na wosua anammɔn a esum enuro da na sɛnea tie biara no wobɛdi nkunim ɛwɔ abrabom ɛno nti mɛnsan fi n'akyi sɛ woanya no a so ne mu yie sɛ wonim no so apɛ no kyi kwa hwehwɛ no pasɔre a yɛkyerɛkyerɛ Yesu Kristo n'anim asɛm ɛwɔ nɔkorɛ mu na kɔ na fa ahokodɔn na ɛbɛboa pɛ onipa a osuro Nyankopɔn na odi onyame mmara so na fa ahobɔ no na ɛbɛboa fa kyerɛwsɛm yi sua awia ne anɔpa ne anadwo na fa ɛbɔ bra na wobɛdi nkunim ɛwɔ wiase so ne asase etwam nneɛma a esisi wɔ wiase ɛdɔɔso nsɛm a ɛkɔ so awɔ abrabom bebree na onipa wɔne da soɔ ɛne ɔkwankyerɛfo ɛne hɔ nneɛma bebree ɛna ɛkɔ so wɔ abrabom yɛnhwɛ ɔmakyio ɛnwoma ne etire nu yɛka du so hɔ Matthew 5:17 was it? Think not that I come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill it. Osima nwini sɛ me ba be semra no ana diifoɔ no ankyerɛkyerɛ na mo me ba sɛ me be hyɛ ne ma adiifoɔ no emre bi Mose akɔgye mmaransɛm du no firi Onyankopɔn twɛdi ampɔnkyɛn na ɔmante Sinai ho ade brɛ a ɔman Israel na ɛnam sɛ mmara yɛ ade a yɛsua na yɛbɔ yɛn ho mmɔden di so na onipa ni ahoɔden sɛ obetumi adi mmara so na ɔto mmara daa ne deɛ onyame de adom bi faa ne ba Yesu so abɛdum wiase sɛ Nyankopɔn ba Yesu no ɔmmra mɛkyerɛ yɛ nɔkorɛ kwan ɔmmra na nea adiifoɔ no aka a onipa nte ase etimi ne so ɔmɛkyerɛ yɛ Yesu baa bɛkyerɛkyerɛ kwan no ɛno nti ogyina a ɔka sɛ ɔne kwan no nɔkorɛ ne nkwa no sɛ obi bɛtumi ahu onyame no asom ne yie a
obi betumi afa Onyankopɔn twedi ampo basa yi adon adi n'akyi na obeye nkunimdifo a Jesus ofa onu Yesu Christus oba beka ye osoro nsem obecheche ye nokra asem no obaye se ye nipa ye bewuru han no oba se ye befiri summu na ya tra han mu nokra wama se emra no a Mose di baye no obekon demra na mo ba se oba beboa ye ama mra no yatimi adi so oba abechechie mu pefe am yati ase owie ye nso no amana nsi hɔ a odede no ho bi afọ the body adwu ye di ni moja pata ye ma ye nkwaje ewo Calvary butan so onua owura Yesu ayebi enu tsa me kamfuru ma so ntokwa abrabon ntokwa no abrabokon no wan ne obuafo na wan ne wani da so so do ho to ankasa ho so a ubedi ntwo no do ho to maame so a ubedi ntwo onipa wa mro ye no sintontin Bible say eno me kan ye odun to onipa so odo onipa ayara basa isan say emro ye wo ho onipa ne ho onipa timi antrasin kese me ko na me yam de ma ho ode akoko adi nkunim aba na mo me nkunim die nyina no efire Awurade isenti no me ma ore mfi Christ me ma ore mfi owura Yesu na ka hu sa abrabo na wo bon ono nkwa na oboafo so wafa wan to no so a ubedi ku na abrabo esiwi isenti anopai me kamfu owura no osi obai onu ani die mu o na so no die anchem na mom obi biara obate de nka na obaji na die obeye da akwa yesa ni ade bako ye mu wanwan se Yesu abra no ose me mu bia no so na enipa wudifo mienu bi so ka no ho obeya miensa ba ku ka se wo ye Onyankopɔn ba mpa je ho na bagie sese ye nyina wa huye hie mu ye nyina no ebewu antika sabre ye hia wo mo a ntini amekan se je ho na bagie ba ku so ka se ade na okasa sa owura yi onye boni bi se ne ye boni a etua ye boni so kan afunso bia ni ne ho se ne ye de afunso atade hye no antimi rei uko ahini mu a eya kan Yesu bia no se no kre and overcome our paradise oji Yesu tumu no oja tumi ebeye Onyankopɔn enyamre tintin so ne adigi Yesu di akoma no a obesa kira no wahu obu fo se ba bia wonam no nye ne awoye no bia nso ya de pama na ede wo ko seye ne animguasie mu enti uhia sakiraye no eno na ode be ka boni no wada ho afiri boni wato boni ni di na wasakira afiri ho na wase Yesu ho ahoden na oboa wo ama wanya ogie onua se ubedi nkunim wa abrabo mu a ono nko ana emankunti se wa abrabo no besesa na si ama wo a ono nko a ene oboafo anuti memu Yesu abofia man to dem twene sodimu na odu besi abrabo akwantu denti se dempa ya obere mabia omankunimdie
ama won a odo on to no so ni santi no ya me ka chewa ni se hwehwe Yesu achikwa fa ho to no so ho na ho beto boni ade so ano ama obra kokata so ntumi na woni ade da so o biribi a wuye okonu afono wodi mi abeye biem o plans no hihye ye nyina wakwasi nanso emu bia amwa ya me kan se fa owura Yesu fa ho bono fa ho to no so na obeboa ama nkunimdi ono ene wa ho oden eboafo bebre di won ho ato akasa aho oden ni won peso mama yansha 1 Timothy chapter 1 verse 18. This charge I commit unto thee, son Timothy, according to the prophecies which went before on thee, that thou by them mightest war a good warfare. Enyame asam no onyame amra asam no ane na me de mawo me de shaw sa ane na fa kon sa okofo akodie na ma onkunimdie Paul ana charge Timothy o hye ni nkran o kira no nokre kwan o kira no tumi ku a ode ko na ono so mfan nyina enku tete ensam no adifo no bekyerɛkyerɛ ye no onyankopɔn asɛm no a ɔmode maa ye no ɛno na ɛsɛ edi so ye de bɔbra ma ye ni wiase achi ene wiase tumirika ɛkɔ nanim ana mrantie de meba awa social media obi pɛsɛ ɔware a ɛhɔ na ɔkɔpɛ yere ye twitwa pictures ye siesie ye ho twitwa ye pictures ade ye ho to social media sɛne ye bɛyɛ a onipa bi bɛhu ye na nani agye ye ho na wabɛdɔ ye na wabɛware ye na ɔde no ba bɛbɔ ye ni nyina mmoa onyame no a ɔbɔ onipa ohun sense se berima nko atena na mo ye no boafo ɔma adam da ho yi ne fi pade baako ade ye ɔba abeka onua hye onyame asɛm na fatua no mo eno kwa na be ade bia woyɛ bia no fa onyame asɛm ya onyame kafa ho no eno na fatua no eno ne ofutufo eno ene obuafo ene ne okania so ofi bofrase suaturo kronkron a ama winyansa ewo Kristo Yesu na ma wonkunimdie ewo daache enso Abraham watre sumu ache wasua sani aye zankrofo ji ojapade agi osika waya ache nanso enkosifi unifi efa hwe so mraw ya wosaka bia so no enso na emma wunya ahotɔ ɛwɔ asetra ne abrabo na emma wunnie nidaso bia so ɛwɔ abrabo a obo onua Yesu ɔsɛ ɔbɛboa no agye wafiri fa ɔma no ɛno ane sɛ ɔdɔ ho bɛma no na wan bisa na kwankyerɛ ɛdaa ne daa abrabo akwantu esan sɛ ababi a wobɛku no biribia da babia abrabo mu no ebesom wotwa ndaachi ewo wani ne santi hwehwe Yesu achi kwan na bɔ abrabɔ a etene na fa nokuredie esom no na di n'achi sɛ ɔboafo na ɔno ebɛma nkunimdi
ɛwɔ abram bebree du wɔn ho tɔ ne so na wɔn ani ku Yesu wɔsi mene kwan ne nokora ne nkwa onua kwan no ara ne Christ nkwa no ara ne Christ sɛ wobɛdi nkunim a Yesu wura Yesu ɛno nti nkunimdie ɛwɔ Yesu. Revelation chapter 1 verse 3. I say, blessed is he that readeth, and thou that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein. For the time is at hand. Amen. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein. For the time is at hand. Inshira. Anuanga otie anaso kinkan trusemi na odi trusem no eso odi trusem no ebobra say emre na so Yesu aba che no krakwan Yesu aba oba be hye usunu Yesu aba obakuya kuma mayendata enti yenya se ya ebabre ade yenho ato amane mu se yeko na ya yetutu anamọ kuko nnua ane abusum abode nkyai ohwe tumi ni anwoden aboa yenho se yede bedi nkuni Onyankopon wo butai nti odo ba awiase Onyankopon nimni a odo ba ye ti odo ba bi hwehwe na ti kwan na onkyerɛ ne a ye na eno ade obesi onua osofo Samuel Sakwadi ana me de onyame asɛm ama with the Bible Rock of God Bible Ministry ano Akwele New Market Odu Ghana Commercial Bank Pesi Fam na Bisa Martin Olive Asori Pentecost Church yenu omu abo ho pe simple sunu hia se ubebi sami nsem bi a me telephone number tu dwa se tie na fa na batumi afre na me no akasa na ndema bebre cheche bia mu a opesa hotel atimi ni wa kire esusu mu ati onyame asem ena me dia brewu onuama ntotwe na eno na obuafo eno na okane anu nko a ana du besi telephone number is 0243 0243 741 222 Onua obetimi afa number yi wa frɛ me na me no wakasa Onyankopɔn hyira wo sɛ brɛ ne daa nyina no onya gyebre na wotie onyame asa ɔko bi a wokunu Kristo no obuafo manhwɛ buafo mfiri baabia ɔno nko ana mekamfo no ma na ɔno nso ana bɛboa wo amodi nku bebree du ɔmo to ne so na ɔmo di nkunim ɔmo abrabɔ no yɛ nhwɛsoɔ ne adanse ma yɛ sɛ yɛso yɛbɛsua na yɛso yɛabɔ ne santi no ti adanse a medi kyerɛ mu na fa etua no fa ɛka wɔ brabɔ na ɛnoa na bɛbɔ onua onyame nhyira sɛ watie na odi bɛyɛ adwo Onyankopɔn ɔko bi a wɔn a watie wasɛm na ɔnam mu na wɔko bi a ma wo mu ahoɔden ne tum
na otumi kunim na ekunim ewo Kristo Awurade me da wase otiefo nso me da wase sɛ wagye brɛtie onyame ase onyame nhyira enka wo onyame adom enye kɛse ma wo na asomdwe nso enye wo kyɛ sɛ wode ɛpɛ ebedi onyame asɛm so na asi wo yi me da wase nim sɛ onyame ade wo besi peace shalom bye bye